Ahemfo Nwoma a Edi Kan, ti num. Na Tiro hene Hiram somaa ne nkoa maa wɔbaa Salomo nkyɛn, ɛfiri sɛ na ɔno na wasa no ngo asi no hene n'agya anan mu, ɛfiri sɛ Hiram dɔɔ Dawid daa. Na Salomo soma maa wɔkɔɔ Hiram nkyɛn sɛ. Wo ara wunim m'agya Dawid sɛ ɛdɔm a etwaa ne ho hyiae nti, wantumi ansi ɛdan amma Awurade ne Nyankopɔn din de kosii sɛ Awurade de wɔn hyɛɛ ne nan ase. Na afei, Awurade me Nyankopɔn ama me ɔhome afa nyinaa. Ɔtamfo biara nni hɔ, na asiane biara nni hɔ. Na hwɛ, mese merebesi ɛdan mama Awurade me Nyankopɔn din, sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ m'agya Dawid no sɛ, 'Wo ba a mede no besi w'anan mu atena w'adwa soɔ no, ɔno na obesi ɛdan ama me din. Na afei, hyɛ na wommu ntweneduro mfiri Lebanon mma me, Na me nkoa bɛba abɛka wo nkoa ho, na mede wo nkoa apaadeɛ bɛma wo, sɛdeɛ wobɛka nyinaa. Na wo ara wonim sɛ obi nni yɛn mu a onim nnuabuo sɛ Sidonfoɔ. Na Hiram tee Salomo nsɛm no, n'ani gyee sɛ, na ɔkaa sɛ. Nhyira nka Awurade nnɛ, sɛ wama Dawid ɔba nyansafoɔ de no asi ɔman kɛseɛ yi soɔ. Na Hiram soma maa wɔbaa Salomo nkyɛn sɛ. Mate deɛ enti wosoma maa wɔbaa me nkyɛn no. Me deɛ, mɛyɔ deɛ wopɛ nyinaa ntweneduro nnua ne pepeaa nnua fam. Me nkoa de bɛfiri Lebanon asiane aba mpoano, na makyekyere no ntɛne ani ɛpo so mabɛduru deɛ wobɛma wɔaka akyerɛ me no, na masanesane no hɔ, na wo nso woama wɔabɛfa akɔ. Na wo nso yɛ deɛ mepɛ ma me, sɛ wobɛma me fie aduane. Ɛnna Hiram maa Salomo ntweneduro ne pepeaa nnua sɛdeɛ ɔpɛ nyinaa. Na Salomo maa Hiram ayuo kɔɔr 10,000 sɛ ne fie aduane, ne ngo kronkron kɔɔr 20. Saa na Salomo maa Hiram afe daa. Na Awurade maa Salomo nyansa sɛdeɛ ɔhyɛɛ no bɔ no, na ɔmannwoeɛ daa Hiram ne Salomo ntam, na wɔn baanu pamee. Na ɔhene Salomo gyee Israel nyinaa hɔ adwumatoɔ. Na ɛtoɔ no yɛ nnipa 30,000. Na ɔsomaa wɔn Lebanon so, nnipa 10,000 bosome daa maa wodii no nnyegyeɛ. Wodi bosome Lebanon, na wodi abosome mmienu efie. Na Adoniram na na odi toɔ adwuma no soɔ. Ná Salomo wɔ ne soasoafoɔ 70,000 ne nnuatwafoɔ 80,000 bepɔ no so. Ɛsono Salomo ahwɛfoɔ mpanin a wɔdi adwuma no soɔ, nnipa 330 a wɔdi nkurɔfoɔ a wɔyɔ adwuma no soɔ no. Na ɔhene hyɛ maa wɔpaee aboɔ akɛseɛ, aboɔ a ne boɔ yɛ den sɛ wɔde bɛto ɛdan no fapem, aboɔ a wɔasensene. Na Salomo abantofoɔ ne Hiram abantofoɔ ne Gebalfoɔ no sensenee, na wɔsiesiee nnua ne aboɔ sɛ wɔde bɛsi ɛdan no.